And can say me can't she a semi catch the pong. And so tell me a good sour chipomudada. As some maybe can a nibble some Awukugua. As some American say, or confanoche a Awukugua or confanoche. Awukugua this year I am for in Yagrokra. The senior Christopher and 5 years within Yagrono, Sani and so or confanoche and funny being in Yagro. It will be obedient baby. No about confanoche dinner 1 money year no. You be fire 1 day near Nimpenia Casa. Nana Jimambedu. Oye bon ni oye Dormaahene ote doma kasa o kasa no adoso wakasa ma fedie abeto okonfanoche enite ye be kiro okonfanoche na se ni a kiro ni a ubetumi akodu Nana Jimambedu enye se emema ni bia o wakasa bebre wakasa ma se die oya atutu bi amane yen aye Awukugafo ye kiro so okonfanoche no ni awaye bia no eye no kre ye di kan pese e kire se amamre ene ejapade wo ha e wo konfanoche din mu no o ma ha o mehu asema me kan se so de se Dormaahene se wanya ukasa na se wanya ontoko a wokumba bia emfa Awukugua edin mem emfa okonfanoche din emem wo de wo se wo je wa amamre di awon bia e wo Dormaahene ogidi utumi kan se upia okrama eja hye na no edi wanim ende awugidi na okonfanoche awaye niema nte se ye won history book na wabedi hini na nsen ya wo se fedi okonfanoche niema oye no eye ntro me ka che se wo pe ebi ehu a bre Awukugua besi ne ye wo bepo so ayekọ ekogu nsa ema nsuo piefi efam ba na doma wo ho nyina benya biasa ans e de akoso mo ho yare enti huhu bi da enka se bi ni ho bre Awukugua na betia na ase suma nkofo na mo mehu okonfanoche etu dawuro e ma ne sensen ho a antofam ni nyina ho a wo pese ohu bia bra enyina Dormaahene ni memasam bre Awukugua na be kaseti okonfanoche na fi ye kiro ya ebetunya ye na obi akra de anyama yi se akwasi awua wo ye sofo na utumi keka nsam a ensese osofo kra ka utumi bue wano se nipa bi ye mpraba na wonim ba bi a wofi na naka ni nyina na nya bi wonim ba bi a wofi osofo kwasi awua wonim ba bi a wofi wahwe wase fo awie na wo beka obi de na wo de no kra de ye no beka ho asem akire se utumi tutu nsam bia atwene de a ye pese ye betutu amane ye ho esanse ye betu bia to bia amampa bada Awukugua de ye buade ene ye bu ye ho enti Awukugua mpanyifo enyina bonten enkasa kasa hu Awukugua hene bia ni ho a obegina bonten abekasa tia obi woni krom na na kasa onpen fo jawa ti kasa aniko Awukugua ha ye wasranfo ha ye waduanafo ha obi ani ho a na no betra akọ obi kroso eni tie na ye kasa tie akire na na Jimambedu se wo pese enkwara na se wo pese nkrofo bu a ese wo bu hu dikan no ese wo bu hu dikan se de wakasa bebre amana bedu okonfanoche so ye baba ya mamre bebre e wo sansensem na amoguso keka wo Ghana ha no ye be kire mu se Awukugua no enye baby ketwa Awukugua yo mante ase Awukugua te ho dadaada ansa na nkro bebre bae wo be he kra no na Dormaahene no Awukugua fi ase no na mo fi ase no ente etiatia ye ka kire wo na Jimambedu aye Dormaahene se sa asamuna wakoka no se okonfanoche anye
an ayi sikagba kofi emfiri soro no obo ho muso esan san bi wo ha oka na wote wo nkwanda so ya di si ha aka kire Ghana man nyina se obi ani ni fi asem anajima bedo wo abakosem wo kroma ka wo de enkoka obi a wo na abakosem no unnim ho hwe wako school wo ya humanimfo ye nim se nyansa nko na adwenko de na nka yeto ni enim se wo ni nyina bi Na wakasa. esan se wako school Kasa. yes raw na wakasa wo fie na wan tra bonte amma esan se ye ni abri ye pa okonfa no che no obi odi ni din be di agro no ye ni be di ni pepepe na yen so de ye kasa anya se ye twituo ana se ye twinse kan na mo ye ni ye nananom be kasa na mo ambe hu senkyere ne ebesi hwa ne wante won kwanda so hwa na wano ama wan kote won na won kwanda so esan se ne awo ye no o keka ko ho ye amamre na ye de akyerɛw akasa akyerɛw se bra ho ase sese ahenie no enye tetede no a ɛsɛ kyenkyena obi bu wo ɛsɛ wo bu ɔmanfo no na ɔmanfo nso di obuo ma wo ya no besi ha na Dormaahene hwɛ ne yie na wankasa ntia ɔkɔmfa nɔkye bio ne ɔkɔmfa nɔkye ayɛ nyinaa yɛ nokorɛ ɔkɔmfa nɔkye ayɛ nyinaa yɛ nokorɛ ɔware boɔ no lesi ha yi ɔde ne nan ne tutu mu kɛkɛ boɔ sɛ wo adwuma bi do betumi de wo na atutu ɛboɔ mu etu hwɛ ho yie na wankasa antia ɔkɔmfa nɔkye bio esan sɛ wokasa tia ɔkɔmfa nɔkye a yɛbɛfa yɛ ho adwen yɛne mpanyin bɛkasa yaw mano asi